And then you see me for account for relationships. Account for amamremuno, there were two main types of relationships. There were relationship or canibia and any momentum. Near relationship or canibia and any papa term. I yonkofa a emujama yonkofa a dog canibia and any momentum. Your friend no ebusia. Ɛna ɛyɛ sunsun mu ayɔnkofa a ɛda ɔkane biara ne papa ntam no yɛfrɛ ne ntɔn anaasɛ ntorɔ akraman mu no yɛwɔ abusua ahodoɔ mmaako mmaako nwɔtwe na yɛwɔ ntorɔ ahodoɔ mmaako mmaako ɛyɛ dumienu nti abusua no ebi ne aduana asona aseneɛ agona asɛkyiri Biritu, Oyokuo, Ena Ekwana. Now Oyokuo no, you're closely associated one, and also your friend Adako. Nti saa Adako for no, ebini saa kokofu nsuta ene Adako jache ena nkobi aka. Ena enton anasentro no, you're mako ahodoɔ dumienu. Ebi ne bosomuru, bosomkreti, bosompo, bosomtwe, bosompra, ɛne nea aka no. Ɛyɛ ampempem no te sɛ nkrɔfoɔ ɛka ntɔn ne ntorɔ no bom. As te sɛ deɛ ɛyɛ adekorɔ. Mpatɔ ntɔn ne ntorɔ no ɛyɛ deɛ obi ne ne papa ntam. Ɛna abusua no yɛ deɛ obi ne ne maame ntam. Eti sɛ yɛka abusua a ma yɛfa ntorɔ mɛfra. Mpempem no amanfo bebree etimi hu ɔmo abusua nanso ɛyɛ na ɔmo ntorɔ no deɛ ɔmo ntaa nim nti da foforɔ no ɛbɛsɛ da akyerɛkyerɛ mu ama obi ahu kwan fa so abɛhu wo ntɔn anaasɛ wo ntorɔ ebi sɛ ɔkani bi ayɛ mo hye no asankɛse bi to na ɔtene ma ɔka agye ɛyɛ na ɔfrɛ ne papa sunsun bosom no sɛ ɛmɛboa no ɛno na yɛfrɛ no ntɔn anaasɛ ntorɔ no